Konadu ɛsiane sɛ Maxwell Konadu nti na wɔtwe Hearts of Oak de publication ɛba abɔnten. Na publication na ɛbaeɛ no, yɛtena ase kyerɛ yɛadwene sɛ in transfer market ne rumor world ne deɛ, sɛ woyɛ club na ase wobɛyi ano a, ɛneɛ woanhwɛ yi a, wobɛtwerɛ krataa saa, bɛyɛ release upon release upon release a. Enti yɛkyerɛ yɛadwene de fa ho. Hearts of Oak asɛm a mbɛka ɛfa Maxwell Konadu ho no, abusuapanyin, nipa no bebrebee ɛfa the surface, ɔmo ankɔ deep. Ɛnɛ yɛde wobɛwura deep. Nice one. The Phobians wrote a letter na anaasɛ wrote a release. Nipa no ɔtwɛ release na, abusuapanyin, wotum sɛ ɛba yɛntena ase na yɛncraft adeɛ, ɔyɛ adeɛ paa. Ɔyɛ release ne in such a way a ɔkyena bi Hearts take decision on Maxwell Konadu a, wontumi nka sɛ nyɛm na mbɛka sɛ momfa no adwuma no. Ɔmo anka saa. Ɛti nipa no bebrebee nya asɛm no wrong. Ɛna ɔmofa no nso ɛ. Hearts se ɛyi ɔmo mfa Maxwell sɛ Hearts nka saa, ɔmo anka saa. Ɛno nso ɔmo anka sɛ ɔmo bɛfa no, okay. Nti we will go into the publication a Hearts ɛde ba na panyin. With your permission, yɛnkɔ. Accra Hearts of Oak has not hired coach Maxwell Konadu as reported in the media. Nice one. Signed, Hearts management. Accra Hearts of Oak has not hired. Hearts se yɛmfa Maxwell Konadu adwuma. Adwuma. Na Twi kasa no ɛsesɛ paa. Yɛmfa, yɛmfa ɛnyɛ pɛ. Yɛmfa Maxwell Konadu adwuma ɛnkyerɛ sɛ daakye yɛmfa Maxwell Konadu adwuma. Accra Hearts of Oak, this is the message, I want to read it again. Has not hired Maxwell Konadu. They did not say sɛ Accra Hearts of Oak is not interested in hiring Maxwell Konadu. Or will not. Or will not. Almost we have not hired. And as at the time this message came out, it is true. They have No, not no, hired. Fine. Now, maybe more reference BCC here. Nice one. Enti a week to Dr. Prosper Nate Ogum Kotoko bɛpam no. Samuel Safo Duku de krataa ba abɔnten sɛ coach Prosper Nate Ogum remains Asante Kotoko head coach na management ɛwɔ full trust in him, na nsɛm a ɛkɔkɔ so abɔnten nyinaa no ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn nkɔfa obi, ɔmo nyɔma nso koraa sɛ ɔmo fa obiara, ɔna ɛyɛ ɔmo coach. Ɔka ne ha yɛ ama ɛte. Wei yɛ Asante Kɔtɔkɔ communications director. Communications director, lawyer Safo Duku. Esquire. Na Kɔtɔkɔ ɛkɔbɔ game biam sɛ ɔmo ne Accra Lions ha after Bɛkyɛm na ɔmo kɔ Accra Lions. Ɛna rumours ɛne namu bebrebee, ɛna Kɔtɔkɔ issue official statement sɛ at the time no wɔ issue statement no, the coach a ɔda so remain Asante Kɔtɔkɔ head coach ɛyɛ ɔpanyin a ne din ɛde Prosper Nete Ogum. Wɔnom ɛkɔbɔ Nations FC Kosiada. Na ɔmo kɔ. Ɛdwoada pɛpɛpɛpɛ na yɛ Easter Monday, na yɛ holiday, ɛna ɔmo bɔ owura no n'ase tuo. Krataa no adi ka ba abɔnten anka sɛ yɛmpam. Yɛmpam no da. Deɛ ɛbɛka ne sɛ yɛkasa yi deɛ, ɔna ɛyɛ head coach. Nice one. Nti obi anya rumors saa krataa no meka yɛ anam sɛ, ah, Hearts message na busapanyi ɛyɛ sɛ wokɔ deep because a lot of people, Hearts of Oak debunk the appointment of Maxwell Konadu. Hearts of Oak says they are not in talks. Ɔmo anka saa wɔ krataa. In fact, message no ɛtia paa o. Accra Hearts of Oak has not hired coach Maxwell Konadu as reported in the media. Hearts management. Abusapanyi, Yes sir. Mawura saa message wei mu kakra. Ɛne sɛn bie gu wɔn ayɛ. Nanu meka kyerɛw sɛ last week Sunday, ɛberɛ a Hearts ɛbɔ Legon Cities a Maxwell Konadu kɔhɔ game no bi no, Hearts of Oak head coach na ɔnyɛ comfortable. Na kuro yi mu de, abusuapanyin, sɛ obi bɛtena wo match ase, coach yɛ linkiri to adwuma, ɛbɛtena wo bɛhwɛ bi na ɔyi krataa no so ɔtwerɛtwerɛ a, masa wobɛkɔ. Sɛdeɛ Zito bɛhwɛ Prosper deɛ yi. Yɛ Kɔtɔkɔ ne Bɛkyɛm sɛ ɔmbɔ Bɛkyɛm wie na ɔmo lose mmienu na wo nua baa yɛgye saa pɛpɛɛpɛ. Abusuapanyin, na yɛmfa nto dwa sɛ the coach of Hearts of Oak maka kyerɛ sɛ he complained bitterly. Ɛna management ka kyerɛ sɛ daabi, yɛmfa coach, and ɛberɛ a coach no ɛkɔɛ no, ne complain watara complain sɛ yɛse mo appoint coach aberɛ a meyɛ adwuma. Na ɔmo sɛ daabi. When you know very well sɛ clauses a wɔ me contract mu no, montumi appoint coach aberɛ a meda so yɛ head coach. A mo de ne bɛka me ho. Na Hearts fɔ sɛ Anaasɛ daabi, mo daabi. pam me anaa mo yɛ dɛ. Yɛmfa obi adwuma na to prove to you sɛ yɛmfa obi adwuma no, yɛde krataa bɛba abɔnten, na Hearts de krataa ba abɔnten. Nice one. But memfa nto dwa sɛ Monday meeting bɛkɔ so. Between Maxwell Konadu ɛne Accra Hearts of Oak. Monday sɛ league ni yɛbɔ wie ɛkyina ɛkyina kwasie yɛwie a, Monday. Meet deɛ a ɔmo kɔ kan kyerɛ no sɛ ɔmo nfa n'adwuma anaa Na statement. Mete mbaa bi a metena asɛsi ɛ na radio station bi afrɛ m sɛ mema meba, wɔm sɛ yɛmfa wɔ dwuma. Wɔn bɛtumi afrɛ m ɛne makasa asɛm sɛ mete asɛsi a na nkɔfoɔ kyerɛkyerɛ wɔ media no so sɛ Pepe kɔ ha, Pepe kɔ ha, na radio station no ato nsa afrɛ m sɛ memmra. Mekɔ, wɔm sɛ yɛmfa wɔ dwuma. Enti Maxwell Konadu kɔyɛ dɛ wɔ Maxwell Konadu kɔyɛ meeting ɛde ne kɔyɛ Hearts of Oak head coach. Pepe. Meeting a ɛde ne kɔyɛ Hearts of Oak head coach. Pepe. Na Abubakar Watara ti asɛm yi, Hearts of Oak management ɛbɛma no the last proposal to be the technical director on Monday. Sɛ Abubakar Watara insist sɛ ɔnyɛ technical director na Hearts will go ahead, appoint Maxwell Konadu. They will not pay off Abubakar, they will keep paying him every month. $40,000 na ɔmo ngyia. Babosom bi ɔmo bɛtua no ka kɔyi sɛ contract no bɛwu, but ɔmo ma no nyɛ adwuma bi a wɔ Hearts hɔ. Wow, na yɛ Enti sɛ ɔmo bɛ sack nana. Ɔmo ntumi nsack no because ɔmo sack no pɛɛ sɛ ɔmo tua sɛ sika no bom. Hearts ni sɛ sika no bom babosom bi a Hearts bɛtumi atua ti sɛ ofeel sɛ ɔbɛtena hɔ ɔnyɛ hwee na ɔbɛgye 4,000 a, they will keep paying him. But as head coach ah, the contract ɛyɛ valid. Wobɛtumi akɔfa under head coach wɔ n'akyi. And clause wɔ mu sɛ management no if feel up ne adwuma no nsɔ ne, they can reassign, they can re nneɛma bi wɔ hɔ. Pepe Suarez. Nti they will keep paying him every month instead of paying saa sika no nyinaa at a go no. Ɔmo bɛtua no bosome bi adeɛ tena hɔ no gye, yɛbɛtua bosome so ano agye. Ɔmo nya sika no mmom fa ma no. Ɛno ɛyɛ deɛ mete ho asɛm, abusa panyin. From the camp of the continental club. Ɛhɔ no mabɔ awura no. Pepe Suarez. Ɛti Maxwell Konadu asɛm no yɛasɛkyerɛ no ha. Monday. Monday meeting ne ɛkɔ so. All things being equal, if they are able to agree, Hearts of Oak ɛɛpɛ ntɛm. Na surprisingly, Maxwell Konadu list na of players wɔpɛ no asa no ara na ekura ɛyi ɛyi Watara no. Ala. Watara. Oh, but na- asa ɔmo abɔ apɔ ti Watara deɛ bi a ɔde akɔ no, Legon City's three players ɛne ne nyinaa kura Maxwell Konadu. Ɛno Maxwell Konadu ne boys ne yɛ adwuma wɔ Legon City so nim ɔmo paa. Nti ɛno ɛyɛ sɛdeɛ asɛm no si ti. Abusa panyin, yɛnkɔ yɛ nim. Pepe Suarez. Mawie coach ne. Afei players bi a ɛfa ne fa ɛɛtwe, wei kura ha, wei kura ha, ma menyɛ ho adwuma mfa ma. Mewɔ interest wɔ ɛwɔ paa wo sesɛn. Ɛnka sɛ yie ana na yɛ bɔɔl no teɛ na yɛmeya sɛ nkurɔfoɔ bi a bɛne nam bɔɔl no ho no, wɔn yɛ take saa excitement no away from our game. Hɛ, wowɔ hɔ a yɛsɛ ei Kɔtɔkɔfoɔ de ne kɔ, Kɔtɔkɔfoɔ de naba wura yi saa tam na secretariat no wɔ Pampa so. Pampa so ya. Baabi a store room bi la. SSB fo SGSSB wei yɛsi yɛ Kɔtɔkɔ de player na bɛwura oh ɛwɔ mu awie mu hɔ, yɛsi daabi, akwa no twam sa wɔm yɛ a wɔduru Amasaman wɔkɔ Nkran. Wokae dɔmbɔ tɛ issue no. Aw, dɔn deɛ so ɔno kora deɛ ɔba bɛyɛ training wɔ Ridge Park ɛmi ɛkɔ wokae hɛ Charles Taylor. Yɛn yɛ tɔ ɛyi yogurt no, mi nam sika ka ho sika school ni akɔda yɛde sika ama mi tɔ ɔde n'ataade wɔyɛ ni sɛ na ɔsesa yogurt no gu. Satam na ayi na na ha ɔno ɔtwerɛ na ntɛmini sɛ ɔmo bɛtwitwa ha, ɔsesa gu ha ɛna dɔn akyekyere ɛna ɔgyegye sika ne yɛ ni sika nti yɛ ama ne sika ne mmom yogurt deɛ ne yɛtumi tɔ, yɛtɔ yogurt ne bi paa wɔ ɛsɛm asisi o. Ɛwɔ Ridge Park yɛ ha. Nti saa deɛ no, busapɛ ne de excitement ɛba league no mu na nene yi teams no mmienu ɔmo ayɛ dɔɔ na wote transfer ayi sɛ yɛ obi pɛ obi a bɛhu na yɛ medeɛ ma hwɛ teams ayi ɛtama Legon Cities mo ba foforɔ sɛ Legon Cities na wɔtɔ de a wɔde kɔyɛ dɛ. Ɛyɛ asɛm. Nti saa players a mebi bɔ din, abusapɛ yi, we are in for a transfer battle. Transfer battle number one, nana mame Francis Akwa ɛwɔ page no so. Francis Akwa. Francis Akwa. Ɛto page no so ɛma me. Francis Akwa ɛyɛ left back ɛde ma Bechem United, Black Galaxies left back. Wasɛn yɛ na wɔn sɛ contract dɛ na mu okita pɛn. Wei deɛ ɔsan ma Bechem nie sɛ wei deɛ no ɔsan Bechem. Nti wei yɛ time a ɔsan de ama Bechem. Na Francis Akwa ne contract no ɛɛba awieɛ. Nyame yɛ adom a, da no a Kɔtɔkɔ captain Frederick Asare contract bɛwu, wei so ne contract bɛwu. Saa. Sɛsɛ because of competition nti two teams obiara ne wɔbɛtumi atena hɔ atwɛn ama boy ne contract no awu. Ɛyɛ sɛ ɔne Bɛkyɛm kasa. Yɛwɔ June, right? Yes. League yi yɛbɔ ɔmo Bɛkyɛm bɔ ne match awie a, ɛkyena 8 June ɔmo awie. Yɛwie. Ne contract ne bɛwu 31st of July. Na sɛ adeɛ kye 1st August a, ɔyɛ free. Free agent. Wotwɛn sɛ wotwɛn akɔsi 1st August, obi bɛko no. Bɛho no. Last season sɛ saa na Kɔtɔkɔde kɔfa Emmanuel Ntwi no o, na ha sɛ twɛn. From Olympics. Ya, ha sɛ twɛn ha, yɛ twɛn a wɔn te yan sɛ Kɔtɔkɔ bɛtua kakra ɛde ama Olympics instead of sɛ wɔbɛtwɛn 2 months na aka no, wokɔ a na wapɛ kakra, 600 million bi, 800 bi, na ade ama Olympics, wafa player ande kɔ wɔso adwo, because ɛnɛ players ɔmo yɛ ɔmo wɔ contract yɛ panyin on the local market, yɛ bɔ ɔmo price no efiri 400,000 Ghana cedis. Nti Francis Akɔ Akɔtɔkɔ di n'akyi akyɛ. Francis Akɔ di ne bu kɔhwɛ abrankɛse yɛ ana kyerɛ sɛ memfa n sɛ waduru ayi pram so a ne sa ɛna deal no asan asesa, because aberanteɛ no baabi a ɔkɔ wuraeɛ no, ɛkame ayɛ sɛ Nations foɔ no bɛma bu so. Kɔtɔkɔ ɛpɛ Francis Akwa, Accra Hearts folk mɛtuma ka kyerɛ sɛ ɔmo pɛ Francis Akwa na Hearts ɔmo pɛ sɛ ɔmo tua kakra kyɛn Kɔtɔkɔ. Hearts pɛ sɛ ɔmo tua kakra kyɛn Kɔtɔkɔ. The decision will rest with the boy, the young man. Wɔno ɛna bɛ communicate with Bɛkyɛm United sɛ momfa ɛmfa ha anaa momfa ɛmfa ha. So decision on aberanteɛ de din ɛde Francis Akwa will rest with the boy, because kae sɛ the contract no ɛɛba awieɛ a ne saa, ɛti the decision ɛyɛ paramount ɛwɔ saa asɛm wei mu. Yɛnkɔ the next player. Nana me Zakaria Fuseni, Zakaria, fa Zakaria Fuseni ɛto page no so ma me. Yes, Zakaria Fuseni ɛyɛ captain ɛde ma Brekum Chelsea. Now Zakaria Fuseni, owura no wayɛ adwuma kakra, abɔ local scene deɛ, wabɔ paa. Na nka Zakaria Fuseni ɛne Kɔtɔkɔ akɔ animu, kɔ animu paa. How a Zakaria Fuseni to Asante Kɔtɔkɔ last week Thursday na sɛ ka Zakaria ba kuro mu ama. We are hearing sɛ Zakaria Fuseni last game a Brekum Chelsea ɛkɔ Takwa ne Medie ma akɔbɔ no, two things: ebi ɔmo nfa no ɛnka squad no ho so, ɔmo de ne ka squad no no, ɔkɔ bi a ɔmo bɛduru Kumase a, ɔntoa so ɛnkɔ Brekum. Nti Zakaria Fuseni deɛ no deɛ mete ɛne sɛ Hearts folk nso abɔ awura Zakaria Fuseni dii no. Abusapanyin, Accra Hearts folk ɔmo abɔ awura Zakaria Fuseni adiw no mu, and ɛho nso yɛsɛ Hearts ɛyɛ willing to pay higher than deɛ Kɔtɔkɔ ɛpɛ sɛ wɔnom etua no. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo tua higher than deɛ Kɔtɔkɔ ɛpɛ sɛ wɔtua no. So Zakaria Fuseni ɛnso deal no, as I speak with you, wɔno nanka Thursday yɛhwɛ n'anim wɔ Kumase, ɔama yɛhwɛ anim sɛ kyena anaasɛ ɔmo bɔ last game. Kyena ne wie a. Mediama ne Brekum Chelsea bɔɔ Mediama wie na sɛ Brekum Chelsea firi Takɔ ɛba a, obɛsi Kumase. Sɛ wansi Kumase pɛ, ɔbɛkɔ Nkran. Zakaria Fuseni na deɛ ɛno no. Ɔmo firi he na ɛba? Ɔmo kɔ Takwa, ɔmo kɔ Takwa. Nti ɔmo nam he he fa na bɛn Kumase ne Akra a wofiri Takwa ɛba a, he fa na bɛn? No, Nkran deɛ ɔmo nkɔfa. Wosan firi Takwa kɔfa Nkran No. deɛ. Meka sɛ wokɔ, ɔmo kɔfa hɔ bɛyɛ bi a wusi kwan mu na wafo kaa akɔ Kumase anaa waba Kumase Accra. bɛn wofiri Takwa ɛbɛ Kumase ɛbɛn Kumase kyerɛ ne sɛ bɛn ɔkɔ Nkran ah. Ba Kɔtɔkɔ nkɔ tetɛ hɔ o. O, Kɔtɔkɔ nkɔ tetɛ hɔ. Kɔtɔkɔ no No, Akra kwan no wa. Kɔtɔkɔ no de n'ani akyerɛ another player kyerɛ sɛ wei na amfa a, wei bɛfa. Ɛsɛ ɔmo yɛ no either or. Saa na Kɔtɔkɔ ɛyɛ, nti ɔmo de krataa koraa kɔma ame abɔ ɔmo price esi anwummerɛ yi, price no aba. Nti Kɔtɔkɔ no ani tetɛ baabi foforɔ. The fella man. Ɔmo nya ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛhwɛ baabi baako pɛ bi ade, wɔn ani hwɛ baabi baako ana amfa. Ɛtɛm sɛ panyin saa ɛna teɛ on Zakaria Fuseni. Nice one. Nti Zakaria, Hearts ɛde ne ho agye mu. Hearts ɛyɛ assure no playing time sɛ ɔba abɛbɔ. Kɔtɔkɔ no ɔmo dɔɔso, center backs no dɔɔso, ɔnhwɛ a no wanya bi ammɔ. Saa nkɔmɔ no ɛɛkɔ so. Of course, Hearts ɛyi so deɛ ɛbɛboa no ama no de afa player no. Maka kyerɛ sɛ Hearts keeper nyinaa yɛ baako pɛ. Hearts of Oak, ɔmo wɔ one goalkeeper. The Black Stars number one. No disrespect to the rest of the Hearts of Oak goalkeepers, but ɔmo nyɛ Premier League standard. Sharif Shaibu ne Kwasi Nketea, ɔmo nyɛ nuru Division One akora, ɔmo bɛbrɛ no, ɔmo ada bi. Ɛno na Accra Hearts of Oak goalkeeper Aziz Haruna Dari of Bechem United. Na goalkeeper yi, Kɔtɔkɔ akɔ hwiahwia ho. Yeah, ɔno nso ne contract ɛbɛ wie. Ɔyɛ captain ɛde ma Bechem this season. Over 17 clean sheets de kura akwadaa no nim goal ne da paa. Na no wote ho wɔ ha. Saa ne nam kwan so. Hearts abɔ awuram, Kɔtɔkɔ nso gyina ho. Mesi ɛba ne si a m'ani gye. Nkɔdaa no koraa, wɔn nkwan mu yɛ hwam, sika na bɛba no kɔ soro. That is why. Sɛ yɛ forces of demand and supply. Nkurɔfoɔ demand bebrebe na price no kɔ soro. Nyɛ saa na yɛsua? Nti nkwadaa no nkwan mu bɛyɛ dɛ. Nice one. Na Aziz no nso dwene playing time ho. Ɛno ne asɛm no. Kɔtɔkɔ wɔ Kamara, Fred Kasare deɛ, sesei ɛyɛ bɛyɛ 90-10 for him to so obe move away from Kɔtɔkɔ. 90% that he's going, 10% chance that he stays. Hearts nso wɔ Benjamin Asare o. Black Stars Benjamin number Asare one. ɛwɔ hɔ, but Kɔtɔkɔ ne sɛ kɔpɛ Razak Abalora nti Abalora ne ba ɛbɛka Kamara ho na Aziz ba a, na sɛ Aziz yɛ third choice. Obe wasting the time kwa o. Ɛno na yɛse Hearts nti yɛsɛ Hearts no Ɛneɛ. Kɔtɔkɔ kɔ obi nkyɛn pɛ na ɔmo ɛwɔ nya bi mo yɛ ha deɛ na ɔmo de playing time na de abɛdi nkɔmɔ no, which ɛbisɛ you can't blame them. Ɛyɛ one of those things. Ɛno ano no. Kwan Madrid fa so tɔɔ Arda Guler, ɔmo ka kyerɛ sɛ Arda, woyɛ left, wo operate from wings hɔ. Barcelona foɔ no wɔ Lamine Yamal a ɛyɛ project of La Masia. Wokɔ a wonya bi mmɔ mo age no, wokora wo kyɛn no. Nyɛ sɛ bi a wanyini ne waka sɛ wokɔtena n'akyi, wowo kyɛn Lamine Yamal nti wokɔ a ɛmmoa wo. Saa asɛm no anom de convince Arda Guler ɛma ne sign ma Madrid no. He was almost joining Barcelona. Eti wei ɛnyɛ bɔne ɛwɔ transfer world no mu. Transfer business no deɛ, woka deɛ ɛbɛfavour wo sɛ bɛyɛ a player no bɛte aseɛ no waba. Tɛbusɛpɛn, these three players, Francis Aqua, Zakaria Fuseni, Aziz Haruna Dari, wei kura wei nsa, wei kura wei nsa. Ma memma fila baako nsɔ so na memfa nsi na Nice one. yɛnkɔ amanɔne. Wonim sɛ Justice Blay Nkuku, deputy captain of Kɔtɔkɔ, Asante Kotoko. Justice ɛpɛ sɛ nka management ɛhyira no na ɔmugya no kwan. Yeah. Hey. Blay deɛ no, maka Sɛ kyerɛ sɛ wo sɛ ne football age a ɔde nam yɛ 33. Ba ne bɔɔl na ɔbɔ no nsɛ 33 nie o. Of course, Blay ɛwɔ American visa, 5 year American visa. Nkurɔfoɔ bi yɛ nya community team ni bi ama no America hɔ. Sika no so yɛ nti Hey. Blay nkɔmɔdie mu n'asɔ kò nyaa Kɔtɔkɔ kora next week aka ɛyɛ three players de kura saa 5 year American visa no. A wɔn bɛtumi de akɔbɔ community football. So ɔmo deɛ, wonya ɛcancel no contract deɛ asɛ ɔkɔ deɛ a ɔkɔbɔ bɔɔl, ɔyɛ player. Ba Blay Na- Blay deɛ, ne football no onya mmɔ nwie. Ɛneɛ management of Asante Kɔtɔkɔ decide sɛ ɔmo bɔ FA Cup game no wie a, ɔmo bɛka kyerɛ Blay sɛ yɛkɔ Africa. Kɔtɔkɔ team no, wonim sɛ wokaka w'ani a, ɔmo abɔ more than 3 years abusuapanyin, ɔmo nnɔɔso. Eti goalkeeper Fɛrɛ Kasa ne third year ni. Ɔno yɛ one of the most experienced players o. Henry nso second season ni, ɔyɛ experienced player because ɔmo no nyinaa yɛ, ɛna Blay ɛyɛ the most experienced player wɔ hɔ. Management na dwene ho sɛ daabi, ɛyɛ sɛ Blay no boa yɛn with an experience no ɛwɔ Africa. Perfectly well. Yes. Etu ka January transfer window ɛna Kɔtɔkɔ ma Blay 1.5 year contract. So Blay extended 1.5 years. Ɔmo ma ne mmɔ nwie. And management led by Nana Pinkra Kwesi Awua ɛbɛka kyerɛ Justice Nkuku Blay sɛ, Blay, nokwasɛm wɔ no sɛ Africa no a yɛrekɔbɔ no, yɛde experience ɛna ɛkɔbɔ. Na saa experience no yɛntɔn. Wabɛgain dodoɔ no wɔ yɛ kurom a wagain experience no bebrebe ɛwɔ team yi mu. Yɛ a sɛ yi Kɔtɔkɔ paa deɛ, wopɛ play wobɛtumi aka team no mu nsɛm akyerɛ wo a, ɛyɛ Justice Blay. Enti management will also tell Blay sɛ nkɔmu nya nkɔmu bɛmɛ no akɔ, na mmom ɔkɔ a ɛmmoa Asante Kɔtɔkɔ bɔ bokuo no. Nti Justice Nkuku Blay ɛnso ɛde abusuapanyin ɛba ɛno no, maame nfa nsi na yɛnkɔ How I wish sɛ nka the fella man, the